heaven, education, and eternal learning. Or say heaven, entete ne da adusua. Abusua for yewo adusua etoso adumiensa ewo kota yi nyina adusua ne di awie na ene na otwemu ye de ebrowi. Adusua na tifi asem no or say heaven, entete ne da adusua. Ye twa ho abasisia. Bonia could do not to the be our dream one tears here. Only be nantia, about relationship. Ain't it no me a standard? That standard now, first one, my as a full and your hopon, it says in the Benjamin Chefan. Omande share abusia for baby biara wasum busu awutie ye be sign amamo akwa abasron kokwan so aba London Ghana memenda akwan for Sabbath school na feature semo empensemo sa kota yi munyara se woni ye na efas adusua yi mu a obehu se na ye sua a Christopher entity okwan ya ye wontete bebre ene wo wiase na kwan ben so na Christopher ebetimi atete ye ho atete ye abusia for yasafo ma na afa ye ma no manante e wo Christo mu se ne be ya na ma ye tosumi no beba beto yen se ye fata na otwi mu na ye de sa akota mu adusua ni nyina ye de ba na wieye adusua na tifi asem no o se heaven ntete na da adusua no abugafo soronko wa ha o mo ba beboa na ye de sa adusua mu pensem ade abramo sa na otwi mu no ye bo dawro ade ama Hope TV Ghana djuma sona o mafade ato mo so se o meboa ma Yesu Kristo na kopon ho asem ahwita wiase afana nyina me kasa ebia na wo hwe yempo e wo Hope TV enim ye se wo di omochi na afenso hu djuma sona o mu edi so wo mu abia o pese wo de boa Hope TV a numbers bi ebeba begu ye fidie no so obetimi afa na afi wafre Hope TV obetimi abo mu babia wo ankasa wuntimi nante nko ana se wo ankasa nipadie ntimi nko no Hope TV for the nsam no ebeko ama yemfre wo mu na mo abia ye wo no yenso ye de aboa Hope TV yenkwaje o mo nkrato emra ye ba ye de adusua no mpensem mu e de bebra mu. Here is how to send through your donation for the second anniversary fundraiser. You can send it to our Momo number 0249 193
083 0249 193 083. You can also send it to our merchant ID 547132 547132. You can send it also to a bank account number 6010190657 6010190657, Zenith Bank Head Office Branch. The name is Hope Channel Ghana. The Hope TV Ghana for us say omode kratoyi ede abreye ye ti ebenu adusia enimo na ansa na no yenkutie enwum emfiri London Ghana SDA Church virtual choir na omode enwum no bre na ewia ede adusia no ede to amso.
Jesus, to me, Ariana, Sacranata, Sancho, Satanara, Sepaso, Satanara, Kaisenyami, Manesaswa, Bibiarabe. Jenny Pantu Minye Ano Nanya Minye Bebre na waya mayen Dear Jesus na mayen Sajesu Sadanara Sabasu
yɛbɛda London Ghana Church Choir ase anwuma a ɔmode abrɛn. Adesua no yɛwɔ adesua ɛtɔ so dumiɛnsa ɛnɛ mi wɔ abiguafoɔ sonko wɔ ha sɛ a ɔmo ba bɛboa na yɛde adesua mu mpɛnsɛmpɛnsɛ mu ɛde abrɛ mo. Yɛfrɛ me Bismarck Mensa ɛnɛ twɛdi ampɔnyame adom nti wɔde Pastor Samson Aboagye asan abɛka me ho wɔ fidua mu ase. Pastor mo akwaba. Great. Na botra na fe me call Elder Jaffet nso beche amankwa nso abeka ye ho a Elder ye mo akwaba. Great. Na fe me call Pastor Jojo Boni nso na etwo eno ho ano. Pastor ye hu wache. Thank you. Great. Ye da say mo asese ye to nsa frɛ mu no maba abusa force wo ho na wo busu ehwe ya fa wo trosem no na se wo Sabbath school so a fa na fe ye ne wo endo adusua no mu siko ose heaven entete ne da adusua se ye behwe okwan a adusua bi wo ho a eye da ewiase adusua ye sua na ekopim baabi na wo de ye hwea enyiye adusua bi wo ho na wusua eye da eternal eno na ye ba behwe na fe ye de acclamax anase ye de abo kwata hu nyina adusua ne nyina atofa ne yesu ye nyina na fe yabom ho tofa wo sa adusua nti ebesua aniema pi wo simaka kraya eda ye nim nti fa trosem no ye bedi kan hwe ye nka abasam no wo 1 Corinthians chapter 2 verse 9 or say eyes has not seen nor ear heard nor have entered into the heart of man the things which God has prepared for those who loved him. Amen. Amen. So we shall see any enya hu na aso ente mpo na akomampo emfa embuye eniema onyankopon asiesie se odebema wona wodono no. A very powerful ipana Paul Etroy de koma Koronto for no ye koya disua no no se ebeba mu na fe ya doso no na fe ye hu adusua betimi asua afrimo ensem bebre ewo ho a ekoso ewo trosem mu na ansana no ma ye nkata ye ni na mema Elder Jeff embo empire fan she adusua na se You abusha for my mom pay. Twede amponya ba wani manopay eda wase you dia ye na waya mayen adesua wo dia mayen na wotwe dumienu atwam na wo de toso dumiensa ebre yen yes o se de waya checherefo efi ahyase no enedu yeso ye checherefo na kasa kire na yiwa hintedi nsɛm adi kyerɛ wɔ wadom nti amen. Amen. Great. Ya frɛ Yesu ama wabɛtena yɛ mu ne betimi ado adusua no mu asiko. Yes, na me ka sɛ yɛwɔ nsɛmbisa bebree ɛwɔ trosem mu but one back one ɛtan ɛbafo yɛn na sɛ ɛta ni adwen mu di ntanta pa ɛyɛ sɛ onipa owu a ne tebea te sɛn ana sɛ yiwu a yɛkɔ ɛhefa yewu krampo a anidaso bi ɛwɔ hɔ ɛma onipa ana ɛne those kind of questions no na ɛta ɛha yɛn adwene ɛpa yɛhwɛ heaven entete ne daa adesua yi yɛn pemre na fe yɛn fam ndoso saa asemi pastor ma memfa hya ase what is the state of the dead ana sɛ yɛka sɛ onipa sɛ wowu a ne tebea no ɛte sɛn. Thank you. Bismarck say enka yekase nipa uwu ana wotibia enisenya. Bible ma yeti ase se ana yen church ba kwa yen yikrom ya sorry state of the day say nipa wu a wu ana wu eye sleep sana Bible no kano o se wu eye sleep enti se obi ada se de nyina ehunu se woda o ntehwe se wada da papa wada do krese manikum ena mada the noise ana se de bekoso around will be an onye de onte enti yen ye de ye asori ye kase state of the dead nipa or says appointed unto man to what to die and after then what judgment enti de obeyi bia na emre bi beba wo be den wo nye permanent fixture here
wo nye permanent me so me nye permanent fixture but what the Sabbath school na ye discussing so a was he near fro be Blaise Pascal Blaise Pascal no a philosopher na obimfo bi a ono echeche ne be ni say o say na nipa wo ho a eto bi a obi wo a lusu na dwuma eye ne ya enye be bibiri o eba ye nipa ya brabo mu a kan yi nyina ye den eye ya nanso no ya na nipa ye refi so say wo ti wiase no owu betimi abam but se owu nso bamu a wo nim de beje den ebesi wo achi ana enti de matias wo Sabbath school na Sabbath school no epese kire ni se or see faith of the dead esi ye hu se de owu ye bibia menga se nyame a mo owu se ye ntiase ye Christopher nyame wa nche da anye de wa mo owu obonkwa je dankwa boni na didie owu ebai nti ya establishes our point nti Blaise Pascal no ekeka ne ma bi won say to bia ya ni perefi say owu a de na ebesie what is the faith but ye buy lesson say lesson so ma ye te ase say eye dankwa ena na awurade Yesu ananyame oboye no oni onya na ne hyehyɛ ne say nka nipa nka wo de nipa wabɔ wo de nka wo de ye nyinaa no ansa na nka bibi betu yen say owu ko na beba betu yen say nka wo dankwa de eye den eye secured ewo onimu enti lesson ma yehu bibi say John chapter 6 verses 54 na enchechire bi ho say so obi a obeden I just say ye call awurade adidie no obi a obeden ube we eat his flesh and now drink his blood or my say eternal life away those unto the word the last day inti nyame hihye mu paade yes faith of the dead uwa death doesn't have what the last word nyame hihye mu de senka dankwa no say senka nipa so uwu kra beba wa brabo mu a senka wo de wo kra ana wa accept Jesus as your personal savior so uwu beba mu kra unim say there is something better, something beyond death nyame ni di tase mi wo awurade mu a menim say dachi bi beba so wu sorry no panoba minim say be den dankwa no ebetena ho ye den da inti John 6:54 baako John 3:16 bibi nyina yenim for God so loved the world that he gave his only begotten son that whosoever believed in him should not perish but have what eternal life dankwa that whosoever ubia irrespective of what or background say me tuntu me fita o me sikani o me hiani o or say that whosoever believe in ubenya dankwa and last one am be twa to no me free ho John 6:40 very important was say and this is the will of him who sent me that everyone who sees the Son believes in him may have everlasting life and I will raise him at the last day. That's right. Obi a obeje awurade edi na say John 3:16 that whosoever believe obi a obeje awurade edi no there is eternity for you. Okay. Eternity will come. Yes, owu beba but Bible no sanctuary say behold I tell you what a secret or a mystery not all will die but say wu kra ba mu ayenim say beyond death no God has got the last one say me wu awurade mu a dankwa enkwaje no e secure. Amen Great say you beto aso afri e ba bia pastor Eddie asi say wo to aso wo addition mo say asetna foforo enso e wo hono mo enti no say wo kenkan Revelation chapter 21 verse 1 to 6 na say and our canon Revelation chapter 21 verse 1 to 6 or say the heaven and the new earth. Then I saw a new heaven and a new earth. The first heaven and the first earth disappeared and the sea vanished, and I saw the holy city, the new Jerusalem, coming down out of heaven from God, prepared and ready like a bride dressed to meet her husband. I heard a loud voice speaking from the throne. Now God's home is with human beings. He will live with them, and they shall be his people. God himself will be with them, and he will be their God. He will wipe away all tears from their eyes. There will be no more death, no more grief, or crying or pain. The old things have disappeared. Then the one who sits on the throne said, and now I make all things new. He also said to me,
write this because these words are true and can be trusted. And he said, it is done. I am the first and the last, the beginning and the end. To anyone who is thirsty, I will give the right to drink from the spring of the water of life without paying for it. Amen. Amen. We a very powerful message about Revelation 21. The biara yekenkan. Jeff, my member also sa akenkan semia ewo ahase adusua ben na try na sa new existence na sa asetna fufuru ya se na wabobosi, there will be no pain, no cry, no what kind we be entirely new life cry altogether. The bed then and who qualifies one or no qualifies as asetna fufuru or no so obeka hu bi na ye ntias ye say yo menua medase bebre asetena foforo a yeka ho asem yi se ofa ne fi yen nipa asetena mu a eyade a it doesn't make sense. Essence we beka say asase so etimu yi 7 to 80 years anyame kra so de amaye kwa mu obre. How much more say we say will guarantee me a life of eternity. Yeah. It doesn't make sense. But se wohwe no from nyame na wahyebo na ni timu pa owo emaye na dia na ye possible. Na nyame amaya tiase na no na medawase se o kan Revelation 21. The key thing a nyankopon episode de maye in our new existence and say the former things will never be there. And nyama ye wo mu sisi ya ede oyaw ede areho ede pain ebre no. God says that is the first thing I obe deal with. Okay. And until you are sitting for no be a sitting and yamadada na say present situation wo mu no. Yen sign entine no mo abium. Esan say ye tena no mu dia and ye homfa so be na wo ho a. Se Nyankopon de ade fofo brain. So no only first thing I'll say etiase. Okay. But the san to so mienu Nyankopon pe say etiase. O san ka passages o say obeyi oyaw yare owu arehudie sanyama miensa wei and only the base or the foundation of your brain na Nyankopon so beyi afi ho na eniji sema wo mu ne say in our new existence no Nyankopon say I will dwell with you. I will dwell with you. Yeah. You know, base oniye betena keke. Or say, in the new existence, no, ma real who dear mo fair munina, me Nyankopon no, me pepa mo no you. And intino eye asetena yen kra na ye kan sisia no yen tumi enkyere mu ye. Eti asetena eye brofuni beka radically different from the etimu sesia. And it's as mbisa na say ne obisa en ebe ye den na mesuma experiences ayin. Abusia for Yesu kan straight and also for Jojo so kan John 3:16. Nia oji Yesu di no unya dan kwa you can be part of this new experience. Wa we asutie emanya Nyankopon no ubeye part of this new experience. Enunti na etwa se menu mienu a ye frɛ ho Kristofo na akwanwefo no ye carry ho ne bisa ye ho se aso ye Yesu Kristo di aso Jesus a why teacher throughout this quarter nyina no na kwankyerɛ ne nhyehyɛe ne nafutu ode man ye di so si ye Kristo di na ye di na kwankyerɛ ne ye di nafutu echi dia na ene de Yesu betumi aka se you in the dance of this new experience. Now they try to me person was Peter can assembly. It was 2 Peter 3. Now obne to from bomu Peter can say see ebe tina se wo abrobo kunkun mu anything ni ye mu dia ye when the dance was say asase foforo a Nyankopon esesi ne benya mu chefa. Nti na se menu mienu no Nyankopon hwehwe se ye betina se e wo abrabo kunkun mu holy life and a righteous life. Ye this
we are assured to say this new existence here nyankopon de ahye yebo no yebenya mu chefa nyankopon ne yebetena e de anigye ene sire nkwa na bebre yen arehudie owuo ne oyaw emba mu biom. Great. Amen. Amen. That's pass and elder what church him say about abrabo kronkron. But before then, no, I be moving on to the next. No, abrabo kronkron no. I know saying because they say no. In him saying abrabo kronkron no, ye be chire mu de because I say anamon bia ye be to bia no bone. Onipa mpempenso a bone akoduru no to da bia wodwen ho kra mpa wonte ase yensusie ye bibia akoye bone. Sabra bokunkun ye be bone sen ana se etesen e wo nyame anim. Yo, minim say minian before minian no be Bible no ka bibi e wo say Genesis 6 mfanche say na o say Noah mreso no na won ho no nyina abone atwa ho ahia. Yes. But okay, a very interesting text. O say but Noah walked with God. And only there mementi ase mu no ene ni say Noah who say bone atwa no ahia. Nanso se obetumi adanso a na o say oya so tie me Nyankopon. I will say o say mre no Nyankopon edi nkomo. Yeah. O say mre na ni Nyankopon beka se onye no obeye. Eno ni ababo kronkron. Yes. Menti asemo. Me be sia me nim say asofo no mo kazu beka mo. Me fika kran kan de inu ya kan hu na Matthew chapter 4. Yeah. Verse 4. Jesus say enye duane nko ni abodo nko so ni pepe fa aiden partnership. Yes sir. Ni o masem bire efinya nkwa no mu no e ma nkwa. Nti o kan braba kronkron asem a ayasem a efinya mienu na de yadwuma obedience. Yeah. Because unyame ewo standard a ya kronkron na nim. That standard na ofa so a ma ya kronkron. Yeah. Se o kwoti se standard no na ya ni opa obeye be enso nyame ani. Great. And so Emma on Kwanji. That says the Lord is what we are talking about as a holy life or holy living. Okay. Great. Nothing so me can't mean and more someone more count. Bible so kasa and Enoch walk with God. Yes. And he was not. And he said interesting passage say Nyame Bible say Enoch walk with God. Na ye nyina enim say walking with God no say Ghana no enye say time akagdi el nante say mukai kagdi on nante free akra ko Kumasi yi. Oni obi nante a about relationship. Okay. Enti Enoch no all walking with God no because when she said your name ready betimi anante a omo ntimi build any relationship. Enti said your so for ni so for Jafet munya aka no when he walk with God no dey or the Bible, the word of God. Juma. It's in your Nyame no or born no. Because I said some rene Yakupon, na Bible no any or relationship says a bit in radia casa communion with God or communication with God or soyano pa who make sure say answer no bekwa ni mobile phone so no na wakwa nyame choro semu on soyano pa enkohwe the messages I send how many people are liking no when he had a relationship na relationship no it meant a lot to him it is a bibi ehia wo pa wo be fa ne dey serious it is a soyano pa say me nyame na me rade kasa me so say me ka me choro sem esemri bia am meditating ebri kura du ho say me nya so for kan me aduane eto nchen na me fasting and prayer until when you walk with God definitely konkon no be den e be kan so ama wetimi abe den e di nukre ai holy living. Great. Me da wase se ne mo church mo no abusia for adusua na yedi eguso aye ne wo no we adusua akota mu nyina no edi awie krant ni minim yi se wo famu abasara na ye nso ye esua nyina na ye famu abafe ye show I can cast him be wo 1 Corinthians chapter 4 verse 5 na 13 and 12 fa se sa abrabo ya ye boyi or how was the nina to try
adusua bɛn ne bitimi asua afiri ɛhɔ no ma men quickly men kan 1 Corinthians chapter 4 verse 5 or say so you should not pass judgment on anyone before the right time comes. Final judgment must wait until the Lord comes. He will bring to light the dark secret and expose the hidden purposes of people's minds, and then all will receive from God the praise they deserve. Ɔsɛ saa mmere yi deɛ ma yɛmmu atɛn until sɛ atemmuo dɔn no ankasa bɛduru na atemmuo dɔn no final judgment no ɛwɔ sɛ yɛtwɛn na ɔno a Nyankopɔn no ɛba na ɛno na ɔba a ɔde ahintasɛm a ahinta wɔ onipa adwene mu nyinaa bɛyɛ dɛn ɔde bɛba abɔnten na neɛ ɔhyɛ nhyira anaasɛ yɛyie no nso no wɔde ama no pastor saa akenkan sɛm wei no adusua bɛn na ɛwɔ mu ɛma yɛ wɔ ha se yo yɛnua bɛsi makɛda ase deɛ wɔka wɔ ha no sɛ ɛbere bi ba a Onyankopɔn no ankasa ɛbɛkyerɛ yɛn nneɛma bi a ɛhinta yɛnim nti yɛnto yɛbɔ ase adeɛ bi a ɛma light mu na sɛ ɛma han mu no a yɛbɛpere ho sɛ yɛbɛka ho asɛm no yɛnto yɛbɔ ase ne nyɛma Nyankopɔn ɛsɛ ɛbere bi ba a Onyankopɔn ba bɛkyerɛkyerɛ yɛn na afei deɛ ɛhinta nyinaa ɔde aba ɛhan mu na ɔka adesua ho asɛm a ɔsɛ Nyankopɔn bɔɔ so ne asase no in the Garden of Eden no na Nyame kyerɛ ne mma na abɔdeɛ adeɛ nanso bɔne nti adesua no ne adekyerɛ no anwie pɛyɛ ɛnna yɛte wiase yɛmu pii wɔ nsɛmmisa ne kwasesa ahorow bi a ɛpɛ sɛ yɛbisa Onyankopɔn bɛnyɛ yɛn nsɛmmisa no nyina na ɛbɛnya mmuayɛ ɛnna ɛte ase adesua nso meɛte aseɛ sɛ ɛbere bi ba a ɛnneɛma a yɛnte aseɛ a ayɛ huhu yɛn anim nyinaa no Onyame ɛbɛba na afei ɔbɛkyerɛ yɛn ne nyinaa mu ɛlɛ hɔ de ka asɛm bi wɔ se ɔsoro ɛyɛ school pɔn na nneɛma yɛsua ho adeɛ wɔ sɛ school pɔn no ɛyɛ Onyame abɔdeɛ universe na onipa a ɔkyerɛ adeɛ nankasa no ɛyɛ Onyankopɔn nankasa infinite God na wɔse sɛ school ɛwɔ ɔsoro no ɛna Onyame bie ne branch wohwɛ Valley View a yɛwɔ branch wɔ Takoradi yɛwɔ branch wɔ Kumase ɛne Tachiman Nyame deɛ wɔ ɔsoro no ɛna obie branch ɛwɔ asase yi so na ɔde yɛ sɛ ɔnkɔkyerɛkyerɛ ne mma nneɛma ɛfɔ no Nyankopɔn ho a ɛhinta nipa a nipa ntumi nti aseɛ bɛsɛ bɔne nti no sɛ nneɛma no ntumi anwie pɛyɛ Nyame ɛhyɛ yɛn bɔ sɛ ɛberɛ esu ne yaw yi nyinaa tu atwa no na nkwagye aba ma ne mma etie ne na onim no sɛ de sɛ ɔkɔtoa so ama yɛn nti ne bebree wɔ hɔ a adɔfo no mu wonte aseɛ nnɛ ɔse hold on unto the faith in Jesus sɛ bere bi ba ɔno ankasa bɛtena ase no akyerɛkyerɛ onima bi a ɔnte aseɛ na ahyɛ Nyankopɔn de no onyam wohwɛ Mose ho mɛtɔ so num no nkyɛmu ɛti 29 no ɔse ɛnneɛma a ɛhinta deɛ ɛyɛ Nyankopɔn dea na deɛ wɔyi na di ama yɛn deɛ ɛyɛ yɛn ne yɛn mma ne yɛn mma nom dea enti sɛ mesɔfoɔ sɛ wobisa mekɔsɛm bia menim mɛkyerɛ sɛ menim bisane sɛ ɛne Bible mu bɛnim deɛ atwerɛ Bible mu nko adeɛ wode ma me nko adeɛ a we can discuss about it ɛnema nyinaa na ɛwɔ hɔ a nipa yɛnim wɔ asase yi so Nyame de nneɛma bi ahinta yɛn na sɛ ahintasɛm no na ɔsɛ bere bi ba a ɔbɛyi na adi akyerɛ yɛn na yɛtumi atena aseɛ deɛ nti a ewiase mpo ɛwɔ hɔ sei a yɛgo through yi Pastor wakyerɛkyerɛ mu paa na yɛnkɔ yɛnim a yɛnhwɛ adesua no baabi ɔsɛ daakye sukuu ɛyɛ asɛm bi a nɔkwasɛm no sɛ ɛyɛ anika yɛnka biribi ɛwɔ 2 Corinthians chapter 4 17 ɛna afei 19 na yɛnhwɛ anidaso a saa asɛm wei ɛde ɛma yɛn wɔ 2 Corinthians chapter 4 verse 17 and 19 no and 18 no or say and this small and temporary trouble we suffer will bring us a tremendous and eternal glory much greater than the trouble for we fix our attention not on things that are seen but on things that are unseen what can be seen lasts only for a time but what cannot be seen lasts forever. Amen. So what shall I can cancel your Pastor Jojo? Adusua ben na what the my ever has say.
sene osi kana, and the small and temporal trouble we suffer will bring us a tremendous and eternal glory. They say, or how one kiti ye from Musesia, awie no da animunyam na ebe braying, and much greater than ebe animunyam a be brayin ebe so asen or how one kiti ye kumi. And also I can say, for we fix our attention not on things that are seen, but on things that are unseen. Na yemfa yani ensi eniema ma yemfa yani ensi eniema yehu samre. Na emum yemfa yani ensi eniema yemfa yani ehu samre. And oto asaka say, what can be seen lasts only for a time, but what cannot be seen lasts forever. O si de yehu no emrekitu abi na atwam ko, but de yemfa yani hu no etra hoda. Sasem no adusua be na ode mayen wa hase. You thank you Bismarck. The medical case unze obusa or see hope. Who you so hope and that's all. So nipa so when that's all san. Eya na den. De yawo na eba. Because ye nyina ye ti hai. Ye hia ni that's all. Because me hia ni that's all say enema ma hyehye wo manim ana de mihu ana de me pese me ye no. Metimi aye den. Metimi afofele, metimi aye. But say mentimi anye sa de na. Na just say I just say matosin e wo kwan bi so. Now the back the question I will busa is or say the school in hereafter. Yes. School hereafter. They say school be or baby yeah they. Me ye nipa ye tiasa asisu no. We have no idea. Enti o kind choose more kind of saying 2 Corinthians, wo my atiase say, Paul my atiase say, their things are temporary things, light things. Meaning the entire Paul can say, near marketing get it. Because can you marketing get it? Because who say, dear menu ye ko true, dear ye who, nyamia ye and sheye kesie, ebi wedding. SCC amaye enti de okan se minua Kristo ni o minua bemo minua bawo de ye pese ehunu se obra ye bo asase isu yes yawo bi wo mu ye be go through suffering ye be go through tribulation ye be go through trial ye be go through temptation but Paul person say sani me nyina ye light a light experience. Yes. But even though say light, you know, the SM no here say yen say ye sapo muden, yen shedding, ni nyina nyame natural sense because ni nyina ye temporary things, ye temporary. But internet me sha say me can be say ye mu bi enyi ha ye permanent fixtures. Yes. Ye go through temporary. Now what kind Bible na cho say my say Revelation 21. Ma okesi so say and I saw a new heaven and a new earth. Yes. For the first heaven and the first earth has passed away, and I John saw the holy city coming down like what? A bride prepared for what? Her groom. Nam o paraphrase o maeti as say nyamia yen hihye papa bi mayen. Say these temporary things are you could COVID-19 pandemic crisis. Emu bie ni ho a obenya last word. There is a better day coming. Say yokoso tinewrade mu nko a nyame de wa hihye no a new heaven. Masa say nyame bo John o kan chose ma John ye de no koto Patmos. In a Patmos now say Bible no say he was surrounded by on island sea. And a baby no tie no so na deadly place because nipa wo ye do call there is no way I will survive until the call through nyame yi say or persecution the bebe nyina or say hey John emre bi ba meyi bibia afoforo owuo emma yakwan areho emma yakwan COVID-19 obe defeat no death obe silence no nti minuanom yenkoso ntine awurade mu because this thing will all pass away nyame ayen hihye papa bi ma yeden amanema. Amen. Amen. I'm say pastor what church mu pa ye to so na hwe wo se o church ni kese no. And so assembly was Zechariah 13 verse 6. Ba men kana memma pastor Abuaje and react to it or say, and one shall say unto him, what are these wounds in thy hands? Then he shall answer, those with which I was wounded in the house of my friends. Na obi bebisa no say na kutwan ya eda winsam ye eno nso no wonya no he se na obua na say eyekutwa menya no wo me namfofo abra na me wo me namfofo nchen na wo mfie
pastor saa asɛm wei no yɛ baabaa mu sɛ interesting question na saa asɛm no a Zechariah 13:6 kaeɛ no na ɔka ɛfa Yesu ɛberɛ a ɛbɛkɔhyia no wɔ soro bɛfa ne ma kɔ fie no sɛdeɛ ɛka no yɛkɔ akɔsua deɛ nti adeɛ bi a mente aseɛ biara no ɛyɛ sɛ metumi bo ase no medu hɔ a matumi bisa Yesu wei ɛyɛ nsɛmbisa a ɔmo a yɛagye wɔn no yɛbisa Yesu sɛ Yesu na owura kotwa wɔ nsɛm yi deɛ ɛte sɛ ɛba ne sɛn ana ɔka kyerɛ sɛ hwɛ mekɔ me namfoɔ fie no tumi a ɔdedii me no na ɔka twa onya no Calvary a yɛ redemption a ɔde ma nipa amen ɛndu kenka kyerɛsɛm na ɔte ase yie pa dum sɛ Yesu na wɔ honhom deɛ bɛ ɔba asase yi so sɛ nipa nti no ɔbɛyɛ nipa nti ɛkɔ soro mpo a da etwa na onya wɔ Calvary ne sɛ me ne omienu nti no yɛbɛhu etwa no yɛbɛdi ho nkɔmmɔ ebisa sɛ deɛ bɛ ne wɔ nsɛm yi bɛka kyerɛ sɛ sɛ mo wura fɛ me ka kɔ me namfoɔ fie no okay nka John a wo so ka kyerɛ ne suafoɔ no sɛ ɛsan sɛ me frɛ mo sɛ mo yɛ me nkoa biom yes na mo yɛ me namfo ɛsan sɛ obi akoa hu deɛ ne master ɛyɛ bɛ mo deɛ de me nya firi magya nkyɛn nyinaa maka kyerɛ mo enti mo yɛ me namfo mo yɛ me nuanom enti ho asɛm na wɔka yi o sɛ ebisa ne question ɔansa kyerɛ sɛ me kɔ me namfoɔ fie no enti mo didi me no enti Yesu bɛwu ma ho question bi kyerɛ sɛ ɔtɔ bo ase Amen. Great. I'm saying yɛdesua no ne mpɛmpɛn so na yɛde aban. Memfa saa kwanya yi na yɛmfa nhwɛ overview of the whole of quarter yi sene yɛhwɛ mfa sima kakra mfa nhwɛ yɛhwɛ quarter yi ase yɛdi kan hwɛ ɛdi nturo mu nteteɛ na afei wie yɛbɛhwɛ abusua no na afei yɛbɛhwɛ mmara no sɛ ɔkyerɛkyerɛni then yɛba bɛhwɛ awurade ani sene Bible hu wiase sene Bible hu wiase ene sene ewiade trosem wiase nso sene nso ye fa nso ye niema ye be hwe say this na a very interesting lesson pa then ye be hwe Yesu ochechefo peni no then adusua hodo pi a efri ocheche peni no nchen eno nso ye be hwe then osom wo ntetie mu then efri ho no nso ye nya kwan e be hwe ntetie ne oje na afei ye be hwe asafo no ni adusua mu entity just a role asafo no so play ewo entity mu then e be show Okristo ni adwuma in fact just last 3 weeks ye hwe Okristo ni adwuma se Okristo ni e se wo ye adwuma ben kra na Okristo ni e wo se wo ye adwuma bia na wo koye na obetua tata ye acceptable na se se fa sa adusua no na e very very bi nso de omo sa so dem fa na de bi omo ti aso dem no mo bom pa ya sense mu o ma no in fact yes hu adusua it was very interesting then from there no you say osumu nkabumu na fe just last week in ehwe homeda say ureda onyankopon suban adi and if you hunu ayenya no ewo trosem then finally ne ya hwe heaven entete na da adusua overview dien na mo ka efa adusua ye dia ye ne adusua for asua futuo ben na mo edema ye adusua for because and then last na otwi mu na ye de sakote ye adusua ye de ba na wie meshase na makakito na majama em say me kai pa world view no ye bibia me hu no say ehia pa say ye nyina no ye behwe ni ye because the me hu ye say ne me ne asofo ye discussion and san ye ba na asofo ba ko kan say nipa say world view esesa won say the nyame pe say enka because ye nyina e world view the way you hear niema and then nyame so what dey e godly view and God's view global view it is say me ye madwen say me de me world view na me kura no ma be hu Yesu kura no me koso akura sa world view no de atena wie sa de me hu ni say I will be heading towards a dangerous place say e bidu be a me bre me ho ase ana ye bre ho ase ni nyame na ya ba be hu no ono ni view na opese ye carry a ye wasase so no ye be koso eden akura mu eno na be boa yen nkwagie eno na be boa yen yadesua eno na be boa yen kwan a oyeden o siesie ekopm time a ye mre be so obefren anase ono beba aba betuen wasase so enti a world view no ehia se ye be ma godly view no ava obe overtake yen ye world view. Okay, great. Me da say I'm for the crank is of Penia can you na
onyame ama ya te wona semu se ono na obo so ni asase Sir. ana ono na eche ne mmade na boni ntino ama nyame ade kire ne ya na ya dwum ye nti ase nenso wahye en bo se biribi ba de ye nti ase ni benya kwan bisa no na wohwe ye the book of Genesis na ade ba kire nyame wa visit so for de maye no nyame kan wasem se ewo obo ade o ye teacher ana ewo abode eye adusuafo pempi no so abode ne yese woniminya sase obo ade na ye de se bibiri na eba ti ambre ho ase anhye Nyankopɔn na ye obo ade na ase awo kyekyrefo penam na nkyekyen ya ebesua nya nimdie bi nimdie na benya no ebe ye no me ama wo hwe kristosumo ni bepi yasofo professors enye nimdie o twosem but nimdie na enya obo abom no ebe ye no me e de amayen bese ya twe ebo Nyankopɔn fa na asem edne ne wave ni kyekyen ya ebenye nimdie e de Nyankopɔn so ebe bo me yesi Nyankopɔn de no nyam eba sa wo ye dwuma prompuna nimdie ntia wo ye dwuma no na fe wo de yesi Nyankopɔn de no nyam wo yisika umba bia ye free ba wo de Nyankopɔn de no nyam ne nyina nkamfua no o hawo ne amane nyina to betwa na o se ekoso ho a se wo kyekye ni pani o ba sa kyekye ade na de bia me ntia se bia o mate ase na wo so ate ase na fe yesi de no nyam Yesu di amen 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 afi elder Mr. Media we betwa to enene adesua na ye worship in education. That's right. Ne hu ye no ne tie ase ne se Nyankopɔn ewo ekwan pa opese esun no so. Amen. Anu ntini si ye Kristofo ye ho akwanhwefo no. Ewo si ye hwehwe ekwan pa Nyankopɔn epese esun no so. Sisi ye wiase esum ahoro bebre wo ho. Na du ba bia na asakwanhwefo no attempti yen. Yes. Na den na ye dia se akwanhwefo ye nya bie na den ye de ye mpese ye be sesa ye sum na eni. Na etwetwe yen. Nanso adesua ma ye tia se Nyankopɔn wo kwan opese ye sum. Amen. Ye sum no honhom ni no kware mu. Ye sum Nyankopɔn be ye asuti e ma Nyankopɔn. Ye sum Nyankopɔn e wo da odi asi ho se ye sum. Ye sum Nyankopɔn ti ase se ne ba Yesu Kristo na odi da nkwa e ma ye na enye nipa bi. Se ye fa san hyehyɛ so a eno na kyese ye sum nyame. Amen. Na megidi se emra ye wo mu yi mu no o se ye hwehwɛ kwan a o se ye sum Nyankopɔn yie. Na me de ni ba wie no lesson 13 na Friday na kan bibi Ellen White can be a great controversy 674 and 675 o se ehu a ewo daache enhira ebeba wo mente du ba bi wo ha na mbosha Nyankopɔn de ahye ni nyina no we spiritualize them. Okay. And you're practical and you're possible. Yes. But you're born some that it's say you do so right, but soon Nyankopɔn. Amen. Now see you the practical way of worshiping God now on earth. You could do so better than your and intino mama my and spiritualizing and so we there who same way there yen shas yen sua said the assume Nyankopɔn was asase so you do so wa yasum ebesum no ni nyina ka bomu a e de anuonyam hya me Nyankopɔn. Amen. Nyankopɔn hyira na dom ti amen. Amen. Abusiafo aha na akotai adesua ni nyina ye de aba na wieye medamase afezo Nyankopɔn hyira mo ne mabusiafo bra mo age na mo ne London Ghana memenda akwanfo ayesa adesua yi da sende ye de quarter foforo adesua umma foforo nimdie foforo sane etaye no bibia foforo ye pesande abra ye nim yi se sane we na akoyie na fe yafa ye de kwa kobo bra na saa na de ni anim no so ye de ho be ship na fe Nyankopɔn ehraye katwani e babia wo biara na Pastor Samson Aboaje enhra so epae Pamocho me mompai eno nyam kan wo twedi ampon wo a hintasem nyina ye wodia andare da nyina wo de ma na di sisi uma ama nkwanje kota mu nyina wa me ate asese wo yo kyerkyerefo pani asa wo ma ya so etiu nkyerkyere ne efa so a ye fa yawo mu ye fa su mu ye fa mani mu na enso be kusu ye mu na obedi ye nkwa na biribi beba enema biara ye hu niye o asase so na ye hu na fa ne fa no
wobɛyi ne nyinaa firi hɔ no afei wɔma yɛhunu yie paa ɛsiane sɛ yɛbɛhu wɔ animu ne animu face to face na bɛbisa wo nsɛmmisa a ɔma ɛkyerɛ yɛ adwene na afei wɔma nkyɛase wɔ mu na afei yɛhu ne saa a ɛyɛ yie ne nkamfoɔ ne naase ne de bɛma ade nkuro no wei na ɔma yɛdwendwen ho wei na ɔma de akoma so boa yɛ na yɛmmra saa ɔyɛ abrabɔ mu ɛyɛ nyame so mu nso aseda nka wo din ɛyɛ yie nka wo din kɔtae mu ɔma ɛsua ne sua bi ɔma ɛtieyɛ nyame ma ɛnya nsunsuansoɔ pa ɔyɛ abrabɔ so nti wɔnom kyerɛ yɛn sɛdeɛ wodom no adɔ yɛ teɛ ne yɛbrɛ a nyɛ kɔ aseda nka wo din ɛwɔ yesu din mu so watie mpaebɔ adom no nti amen